Yeah, so say I won't know idea. I wouldn't can know about it. Why? We never in a Macadia man. I mean, a pan of count. I saw. Yes. Oh, that's it. It's when I'm saying, my daddy, my daddy, and Judy, and Jonathan. Oh, yes, and young man, what you said, you are welcome. Yes, when I'm saying, yes. Yeah, I mean, and I wouldn't be beautiful. What do you mean, doctor? Me with them. Come be free, come be. So you come home. Yeah, so. Oh, I good. Oh, where does yeah, as I can be Anna. The only Biaka. Dear, what were you? So you come here. No, dear. Yenny. And uncle was. And your son was a mess. Open. That's an academy. Yeah, they can't. You found no what to TV. You know, THR. Stark it. Hey, I saw him start it. Where do you? Why, I saw why could I ever send me the good Dano? Oh, yes, she has so. Oh, you open yourself. Yeah, I saw Yamin Shira. I saw. Oh, and you will never. I don't see more. Don't see more. Yeah, Master. Yeah, come here. Yes, I am at home. As the corner of war. Oh, where do you? And I sack a derby. I saw. Oh, where do you say, dear? My duty, dear. Toffee, Toffee. I am a Tawana. Double home. Oh, Madame Mouse. Yes. Hey. Okay. Why? Oh, now going Shira. Oh, man, yes, so. Oh, now I. Yeah, do you hear your motto? Sure. Hey, I don't want to. Would you ever know what could I do? I Master. Oh, when we any one. That's only young when you met a wife. That's the next. Hey, Master. Me Master, name a cassie. I'll call baby. Yeah, no. We didn't use it. I would. Don't call me some. I am one. Baby, and I'm in Temen was here. Unso to was here. Ya did to quite, say, me de coy. The coy, so me yannick time, my kenny. And a foot won't swire to my. Maybe I see nipper one per foot room. No, me knew do free. Ain't it? Me tame and once the army said, we did not trouble quackoma, Massy. Near Tenassi, some dream. A jammy did not trouble by what I see. Or tears here and say, you be a cottage. Now, say, Debbie,
ɛsɛ sɛ mekɔ wɔ se hɔ na me ne wɔ se nso kɔkasa na wɔ se hunu sɛ seesei asomdwie aba twena bi mehu wa na matumi akasa a ɛho yie ɛne sɛ mede ka guu mu a mede abɛfa ha bɔne biaa ni nkoa me sɛmpa na mpanyin sɛ takyifo aboɔ asɛm bɛtɔ ne fie a wantimi anka nti ɛne afra nsantɔ fie sɛ nei wada adwene ho ahunu sɛ ntɔkwa na ɛmfa hwee ma a sɛ bieburu sɛ bienya ado akura sɛ maka nso bɛnwee mate sɛ me so wonim sɛ dede ne yeyeyeye no me nso sɔ saa nneɛma no so ne mu na ade ba me so de ba me ba no ɔdam akoma so ne nti no na me amada me ho lɔya na masom ne adi aya ntam akura na diki abɛka bibia kyerɛ me de ɔbɛka ya me so me ka kyerɛ na so sɛ deɛ mehwehwɛ ɛyɛ ɔdɔ deɛ mehwehwɛ yɛ nka nkɔ koroyɛ ɛne nka bɔ mu ɛna ma abusua pagya pinche mfa hwee ma mpanyisa ne mmea mpo yɛka ne dabi deɛ nei sɛ wahunu sɛ saa ne mane nyinaa mfaso biara ni so a yɛmmoa ne yɛnhyɛ mu kena ɛwɔ ɔdɔ kwa so na mmom yɛnyɛ no dua buroni ɛnsere anim muna yi tirim dabi saa ne ho meso meda ase na meso masom ɛnya deɛ a meso mɛyɛyɛyɛ biara na deɛ mɛka ka ho yɛ nkura mmienu wale yɛ no ɛne no ɔma wo bɛyɛ num a nansia koraa no a ɛnkankyɛ wɔ mu na mpanyin sɛ deɛ anigye sɛ kɛta a yɛde wɔdɔ na bobɔ sɛ abere yɛ a waa wode anigye ɛhyɛ mmɔfra sɛ yɛyi a na woyɛ no nyinaa woagyaeɛ no yɛnka mom ne yɛntaa nkora n'akyi ne yɛnhwɛ awoɔ nyɛ dɛn ɛma wɔ de ɛhia me ano no daase bebree yɛbɛpɛ ho adwuma agyi na ɔdoma nkɔma aboa yɛ na awoɔ pie mu a yee hude ɛne anka ɛno so ɔhɔ na ne kora agya katakwie ma me no ase bi sɛ ayi kwabena wabɔ mamane wɔse sɛ wɔkyɛ biri sika puturo di ama no wei ahe mede nkura no mmienu sɛ bɛyɛ ɔmo nsa bɛkɔ ɔma no awarebɔ ne ɛne adwuma sɛ yɛ nenam nanso adwuma no wohyɛ nipa no wobɔ nipa no dwetire na wampɛna kwan a na wasa de dwetire na edidi ɛna ma mekɔya mepɛ bibi kakra de yɛ dɛ ɛma no afutuo biara ni wɔ ɛsɛ no gyiwe bɔ ɔbra na hwɛ ne yie na ahye to ɔno so nhwɛ ne yie sɛ de bɛyɛ a ɔkyerɛ bi no obɛnya baabi agyina no aboa foforɔ aseda wɔ ɔdoma nkoma yankompo nhyira wo so so me da ase na mɛsɔre mate metwa obi ɔkyena bɛkɔ kɔɔto nti metwa obi nya sɛ nka bɛgya wo kwae agya ne manso mede kurom ha hene kɔ kɔɔto baabi ɛto bɔɔla gu watɔn mede ne kɔ kɔɔto sɛ yɛnto bɔɔla ne ngu na no mu sɛ yɛnto ngu no hɔɔlo ma kɔɔto agyele nama ɔbɛka sɛ memenyɛ ya ahena wa ahwe na kumpo ada oro bia ko ada oro on so ho me ho ye ya mi adu we de ano pe ma ye ready am costo ntini ya no wa bekira no bio de ya me cha ame na kumpo kan ho na me no mo mo o kwa wa ma ka fo fo ya ni acho e guru so ya chede we ni mo se ki ya na ba ya fe ani sa so what you and a job what we are assembly one would do that no I say I said you are doing karate you asawane ekura me you be 100 bisha jiwena fato I do so do me ni no so what you say me ma wo free di mu meto ediana meto o de fa bo abosu
Wabapa. Membesa media, oh yes, I'm Mama. Yes, right. It's a mequaba. I mean, she's out. Amen. Amen. I could do when you not check. When you not check. When you not check. Watch it. Me too. We. Look at me by. If I am my want to say, you know, my shadow, my head to say, walk around. Mamma, some yes, sir. Our dear, Timmy Fidasi and Fidasi. I can't go tired. I bet in a house. I was a man, woman, bay. And I would see the root, then it's a shoo. Sir, oh, what damage? Say what you're doing now. Wabako, man, Pamono. I'm not call. I could tell you the cicada, mammy, and Nunti, net is a majao how, and you're when ya, and Yasham could I come back to a one before Sika. Before Sika. Hey, mammy. Mammy, did you pay pan? I mean, can't you do? Come name is a shoulder. I said, Namity, I'm a shoulder. Mammy, what you knew? Mammy, why is so you would jump out in wood? Mammy, some can you be braving one come fear? What does what obey? Mammy, Mentano. Mammy, a day. Yet, Nasia Casa, this is here from Jenny. What you do? Sending in our mammy now, boy. Mammy, someone who can you now, Martina. I didn't know yet. What is it? I did what happened, sir? I did, mammy. I did. I didn't know Jeffrey me. Said me, Kwan, you be a mammy Kwana. I did. Ah, mammy, and this I'll be a no because I'm with you. Yeah, Mammy, Miss Uber free. Governor and Pame. Governor, Mr. Governor. Yeah, Governor. Yeah, I jam one you. I jam an idea. I jam an idea. I jam an idea. Governor, Mr. Send me news. We pop Ponia. I don't want what people had. I mean, you move it up. I didn't mean you. Many want to see her casa. Mammy, now bad, you know, I call Mausika. I can't say more good so. I did. Governor, that's it. That is a one who's the weather. You Mamma, Mr. Mepon. Oh, and yeah, sir. What's your from? Some Casimir Cocoon. A year ago, and I'm saying it. And it made some. I remember calling. Let me have him. I didn't say. Set you at them more. No one said, Mamma, the bag is away. Oh, quite know some catch. Your Hannah or a Mobusi and Niba could be fresh. Won't cocoa for no back of your shoes for more cocoa or could not be assistant. That was all. Wama Busiani. Yeah, you're bushing for the back. Until almost, yeah, Nancy Mijana come and console, so I about paying no fee. So the corner mechanical. Ah, not just say, no one him so about now. There won't so because I walk in one class over a bad go through. No more museum run, tell some manico.
Oh. Where the am no pa na ka wo be ko na ka wan kram. Enti wo mo so wo mra. Mo so mra. Enti me kra no say me hwe say bia 2 or 3 days time no say me so me ko. Say me ba ye na wo so ka chem say wasi bibia sim. Me ja no kwan. Me yam ga hye me pa say na de. Fachem. Eno ono ampa nti wan fa store wo so skra me di ne maka kra fa nko. The American net. Me see yes, I'm not impromptu. I said me impromptu me am de ne ko. So just what you say so ko. Oh, so we den ka wo ko na ka wo de na fa store na ma chechiri bibi kakra de ama. Ti. Mat. Sika no o papa de amma. Se fa hye wodwuma. Ye nye ne sa. Sebe. Adwuma na wo ye no ye sika na nkete na abegu no nya mfaso. E ma niema no asade afa bi aka. Adwuma sem ye mfa nya abusuasem ene fokusem. We ba no yi ama. E china bi papa be ka se me ene ma di usika. Ti misrew ye atete so. Oba ye wahwe no no aduane ma ne di. Ni yie pa se o gya no ho no pakra we maniska. Ti misrew mane nso ha. Na ti ase why? So den ka pa no mienu bia wayi na wayi mi lo ba ko bia kan waja wo kwa bro de atwete ya. Na me kan se ba impromptu ti. It is say de wona mete ne me pese bibia be se me ne ntemo. They say why na dwene se wo ne betina kama. Nti me susu no be se me ye no good. Ti na me ka se wo de waka. Wo de waka.